work at TV for bring you work at mem. Na some keep up work at mem on an urban pump, 71 transit. GSM no company one agent needing if we are not at some of the council. My brother, if one about the message of who did not, which you can see. Lady can hear the Asadema, our portion process. The home said, the Italian said, Mimi, a permission to Sanye, a year, a Piahinema, Sarki, Shizu, Kasankama, Uma Idris, Namie, Piahene, Emma. Na the woman say Sarki no enye ehon ko a Sarki ye Sarki bi a oye dua krum zungo hene sanye nsawom hene wo ho sanye Eastern region amamara hene sanye Ghana nyina amamara hene sanye Yandi ye Fred Bisi Marabuna ase kire nkoso hene yakopa ya domo yakopa pejan and then otu hu Ghana nyina wiase nyina obi ani mu yene na enam aye ohene pa odini achi a ohubeto onge da se assembly ko na ma François Boudime ya o yo ara yede kan ye da chorian ko Nyankopon ase se eneda duadai wa bi na ya ki akapem kimi nka eyemi awon ahoa the TV brother, not far away from the normal yet, can have more way they are tea, the capacity, yet there are the acid. Yet they can a friend sending his out with Saka. We are Paco's own with na me say ben kuhine di ma Sereki Kasankama Edi Omar Sisu na anso osaye Marabuna or Yendi Zoya the Kakra Bese Mekan Afe Adu Afena Adu no Zuno Yetie Nzem Pise Zongo for Bolivia Bese Zongo there be Zongo for here pen Kafo Pen for the Meta once say Afia Kwabetu Afe Beba Ujranu There are so many. What's up here? Good gram. The best chance if you perform up a week away. I'll come on the Casa. Yes, I'm going to go Casa. Now, I'm waiting. I will check at India. And if you mark, Overton suffer a young came forward at massage. And a 1 hour woman on it near Captain for the addition acid. I feel you do that until you won't want to yam met tie who got in it, who got in Julia, who got me. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. أما بعد أيام السير mobile say makasi wo kwato kasi no enye hwi na meka meda otumfo Nyankopon ase wo mamanya me ho awo ekwapeman asase so ndemre nso ekwapeman anya ekwapem TV ema ya kwala ba kwa Nyankopon maye anya Nyankopon hyaya ewo ekwapeman mo akwala owo nyansa oya akwala so oye obrempon Oyobia ba Oyobia na te se na me nso me obia ba me obia na oya sakranche Nyankopon shara me abeka say the frame Alhaji Sarki Shisu Idi Umar Kasankama the first me na me Garkuwa Zungo Palace Ninsula Mia Sarkin Gargaja, so municipal. Ninsula Mia Sarkin Gargaja, Eastern region. And a Ninsula Mia a Biako, a sexual land, a crap mine, Mina Mia Zungu Hene, and medical. Nana or the Tias Rebo, with an
ɛtɔ so mmienu nso mmiɛnsa anaa 4 me na meɛ gargagia hene ɛma zongos in Ghana award no ɛyɛ ne sɛ ɛde na esi ha no a wɔde ama me na sɛn ɛna yendi nso yendi ɛwɔ zoya zabzugu zoya me na meɛ malagona a ɛyɛ nkɔsoa hene a wɔde ama me ɛwɔ yendi kurban no a ɛtɔ so ɛyɛ me sɛ afiwe yɛbɛhyɛ fa kɛseɛ ɛwɔ ekapɔn another one bebia zongo se wo ebri zongo si na metonsa frɛ pepefoɔ no mo nhwɛ sɛ ekapema yɛ wo ekapema mu Islam entompɔ yɛ zongo activities entompɔ mukɔ Kumasi Ashanti region achim mukɔ Kofoedua nkɔkɔ Accra munkɔ sɛ na Islam fo omudi omwura adeɛ mu a ɛkyerɛ sɛ wo yɛ dɛ wo yɛ dihyɛ ade nti na yɛn zongofo no yɛn kenya yɛn ho na yɛayɛ yɛn ho te sɛ yɛn nyɛ obi a wɔ kuro no mu daabi ahemfo no mo pɛyɛ yɛn nso ekuapemfo no mo pɛyɛ enti yɛn twi yɛn ho yɛn pɛ mo ɔmo yɛ nkorɔfo pa ɔmo pɛ Islam ɔmo ne di Islamfoɔ enti yɛn ahemfo a yɛn ɔmo esi yɛn ɛwɔ ekuapeman no yɛfrɛ mo nyinaa zongofoɔ nsawam bakro adoso ansana mewura me papa meja ne bibia na odentia okuapene ɛna ekuapene na osi adiyo me ma wa fishapa ansana yenna na yewura na boyebu nka bom na pewo momma yenna yeye momma yenna yeye monena momma yenye nka bom na ekuapene nye de ensori ye de dom na ebeba ekuapem imia mechiao ɛna hemfo a ɔbɛhyɛ sin na yɛ mama fishapa this year yɛ bɛba odwura kɛseɛ yaran zango na fadi muku muna sarautar zango kan ku shigo da fada kan ku shigo da mala'i cikin ekuapem in kuka shigo ba mu ba ku hanya don Allah wani shaye-shaye ku ya trama don Allah ku aje ku bar mu shigo da musulunci gentle mu kare assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi asempa isia ye do bia ase ye ma aye ye nuanom pepu amu kwa mi mu afisia fa ye ma wa tu kwa mi afi kwa mu bia kwa mi bi na fa mu bia era mase Ekuapem TV Bepauso Hein